Hello everyone, welcome to World Celebrity TV. Today mark the final burial of Kumawood actress Ellen White father's funeral. So we are here at Heroes Park to bring you the live coverage. So continue to subscribe and share to World Celebrity TV and make sure you comment and share for others to watch. Thank you. Okukodrufo Osimpremu Abrempon any adishia Wonyamisia nemu Yesremu enidi ahobrasi obuo kwanso Oyokuani asene bana ekasa Nishebe nkumshe nifa Bible say ahantani yenachiwadi ya wadoma ahobrasi edi Sabre wadudu wabribiye Okantankrenche yefane ya adie ne dade akon Wonua wosi ampa woni sumna so agro Wotini bosu omani gwa mansan so Bema taya ne da senkesi opejama ne so obi aso adoyewura Edua na kankaje bi na nanu e Wasi obi ka moti se de mobro no twa kese ne ekire wase enye yie Muna mufra santemai wosi etire kositire Mwadawuru menti no wayoku odu wopudo na no fufu adwene todi kosu adu ne enugu so asantema ye ne dia nanso nyansa pudo ne wasiampa ye di benkum kase esoade a one aduanaba kanka je bi na no sabrei asantema ye nyina ye tire ne suo kase wasi dadia ko bema wo katachie wo fentem from dia wo mona so dia wo to ne buasi a wadane sem watene Wadi bosu kuso na wasiwamba mansani atamfu enifra Wana edabu Na party Ujua party ubrasieni Yeboni yani atrese mampoko tochina nano Enye wana ufre Na suwa huwa apapa medi kesi ya nano Wana apakani suwa sende yepuwe chifo Na wati wasu wadadi ya pota edi ya kauti Ya yeye kwa waya na wunse siya kebidi Esanse Muna udi ya proshe for ma ni fiti ya siya chiyo Eswa ye iwaye Epre kupeka
wɔn sɛ no sɛ yɛni kyekyɛmu yɛka yɛn ho aborɔm sɛ bɔdɔm nanso piesie ti pareɛ amansante ne deɛ te sɛ deɛ ɛsa kapoma a yɛanwam wɔtere bɔsuo na amansan nyinaa agye no so yɛtiatia n'anan so wɔsɛ medeɛ sɛdeɛ buru me nuanom nyinaa franka kɛseɛ bi ne bɛduru hɔ deɛ me mu no ɔnyina bi a ɛnto kwan mɛdane me ho wɔsi dufɔkyeɛ kɛseɛ no wɔatena me so agye sradeɛ aka ho me papa nyansa ɛda me tirim na madi bi ama me nua no wɔne wɔsi ampa bɛrima twee wɔkyee baafoɔ bɛrima no wɔsi bɛrima adi woyɛ adeɛ ɛyɛ yie wɔdu fa no a na wo nuanom si yɛde wɔse ɛnso mu so si yɛde asedeɛ na wɔdeɛ mu piesie ɔbaa yɛ yɛabɔ suo wɔdodoɔ bere die ɛnɛ wɔsi ɛnɛ yɛgu wɔ abirim a wɔse na fa duku kɛseɛ bi gu ne ho na ɛnɛ ɛmu ɔya na nso bɛbɔ no bɛrima akwadwo amena yi yɛbɔ ne awurabra baapa awurabra sɛ bi so meyɛka kɛseɛ nie medi yɛfoɔ na nam di adwene to atona ba ne meto me mpa se bɛrima na meyi wɔ yɛ prɛko pɛ me maa meda naso bɛmkum so wɔ sɛ ɛnyɛ wo asamanhyia busua ka yɛdi nto ɔwu akyi a yɛyɛ bɛyi wɔ yɛ anakata akyie wo na wɔ so wobɔ wɔ akyiri dodo na woka aba ho yɛbɛyi ma yɛ prɛko pɛ de amansa boafoɔ ɛnɛ wo so gye wɔ yɛ yie bi prɛko pɛ ɛka ho yɛyɛ adeɛ nyinaa bɛrima kwapra akyi ɔboa asia kono no wɔdodoɔ ofohyia wɔde amono wɔdodoɔ bere bi sɛ me so mɛka bi na sɛ manka bi a yɛkɔ ne sɛ bantema mani yɛbɔ me din a wɔsi ampa to so deɛ deɛ ɛbɛbɔ me ɛti ɛnɛ awadeɛ mu sɛ magye mu certificate di a mɛbɔ din prɛko pɛ so aka ho afei ɛna yɛn nyinaa wɔbɛɛ iba ɛyɛ mama yɛwo hospital yɛ ma aborɔfo din ahohoro yɛ wei wokunu bɛrima ɛna yɛ Mr. Anson bɛrima ɛna sɛ gumu brɛbrɛbrɛbrɛbrɛbrɛbrɛ yɛnyi wo papa akyi ne yɛnsu n'ani suo ɛprɛko pɛ ɛsoso ɛnka ho ani ɛbaapa ɔsi afrane ɔkɛse bɛrima ɛna wɔyɛ bɔɔdi amansan bɔ wɔnti wudi ɛwɔ santima mu ne Ghana mɛmpa woyɛ abɔdeɛ foforɔ bɛrima ɛna sɛ meyɛnsi yie pabene ɛsan sɛ nye wɔbaa no wɔbaa ne asante abaayɛ a ne ho twa a yɛde ne ma wɔ ne ɔkura kɔ nhoma so a wɔde bi sɔ so prɛko pɛ ɛde ka ho na wɔnyame nipa reverend ɛnɛ yɛnsi wɔkyekye yɛwɔ asɔfoɔ ne yɛwɔ sɔfoɔ ɔsɔfo bi wɔ hɔ asɛbi eburu wɔ yɛ aduane sɔfoɔ na sɔfoɔ bɛm kyerɛboɔ deɛ wɔyɛ nsie wɔsɛ bible sisi obi wu ne yɛnsie ne yɛ a wɔpɔn ba so wɔ mfasoɔ kyɛn timi yɛ wɔ yɛ a nyɛ kyiwadeɛ ɔno deɛ wɔyɛ I will make you fishers of men ɛnyɛ aduane sɔfo no bɛmdwemfoɔ ɛnɛ wɔ yere yɛadeɛ nyinaa wɔsi ampa yɛbɔ ne din nɔke wɔsɛ meka biribi a yɛaka ne prɛko pɛ no afei na apɔfo ne yere dwabe sɛ hɔ a sɛ wɔapafo brakatum wɔhene yere sɛ wei wɔsɛ me kɔ a mekɔ m'anim prɛko pɛ so ɛka ho saa na nyaako a ɔno so bɛrima gyo labi wɔsɛ me soso mɛkasa bi amansanboafoɔ bɛteme nka de agyamfuo amono baapa wɔsɛ manka bi a bɛrima sakri na te sɛ deɛ ampama yi wɔ yipɛ mu ɛso so aka ho deɛ a na yɛyɛ adeɛ nyinaa wɔsɛ ampamu na ɔno soso sɛ bɛrima yɛ adeɛ nyinaa yɛma wo damini fa piatia ɛnɛ nata wo soso meka biribi kyerɛ wo deɛ a bɛrima kwabena Jennifer ɛbaapa ɛka bi akuya ko sapɔ no bɛrima kwasie wo yere yɛ asɛ meka bi di a bɛrima kwaku na yere Joyce ɔmo sɛ deɛ ɔmo ka kyerɛ busua ne preach yabɔ ɛnɛ amansan pagya ɛmɛhwɛ adua na makanka ngya bi nyinaa preach kɛseɛ boy modi abremponsa ede bese monse ne modi ko mu fie no mfie dia ene ye de pentum ye de agu ye kon wo be ni monyamfo na ensoje nguni kuno pampam wo kire bibi suso osesedi be me na me nante brabro na masi eyi a ye dia me ba be tane wo ho te se ene so ne ho hyehyɛ no David me bonsankuo dia ye de pentum agu ye kon ho ye de mabusua kyia me yensi abusua pani so kontase wo se ho kwan ye kwa ye nsansan ye chi mapreko pɛ ye dane nsa dua kɛseɛ ye na ne wonyina ne ebu asi kwan ye dane dua kɛseɛ na samono mu egu hɔ dia ye nye entere kwan kanse ubom abusua pani wo ba obi bi obetete wo montam de nso sɛ nipa koro no oye busua ni nti woda wona na hɔ otimi sɔre ye dua na mamuni ni wantimi asɔre a nana mo ne nkonkomo so emmo ne sopreko pɛ enka ho atona nana mo ne abese no yemoko enso si ye nyina ye ni abre ye ntimi fa biribi emma ye nsoja ade akukuru dinsin nanso so anya biribi agenti akwa adua na ba
yɛbɛgu anworo mu ne yɛasew biribi ne yɛama wo mu ne yɛprɛko pɛ de abɛsi fufuo bɛsɛ hene ɛnɛ wo so wɔ mfasoɔ bebree te sɛ bɛdɛ na akɔ ate ɛnɛ wotwa di ampɔ sɛ wakati a waso wo tie wayɛ yie di a bɛdɛ ne yɛabɔ yɛde anworo mu agugu yɛduru antanan so a gu yɛ ahabaamono na sɛ yɛtiatia so na yɛabosea mmɔ yɛnɛm puru sika foto wo nsɛne mo so ɛprɛko pɛ ka ho de a yɛfrata ɛsoso yɛde agu adeɛ anwono yɛhohoro yɛde nkonimdi abotire ɛde aba yɛnsa abɔdeɛ ɛde gu hɔ yi yɛfrata so gu mu de anananom atom ne abɛso no. Hello everyone, welcome to World Celebrity TV. Today mark the final bearer of Kumawood actress Ellen White father's funeral. So we are here at Heroes Park to bring you the live coverage. So continue to subscribe and share to World Celebrity TV and make sure you comment and share for others to watch. Thank you.